Mmara nka no korɛ. Ana na monim sɛ mmara nka no korɛ na moma so ana mokɔ kɔɔto no? Mmara. Ah. Na nti wura fi sɛ me ne wo brɛ. Oh, dabi mekyɛ sɛ. Oh, fo ɔba no deɛ wɔnka kyerɛ sɛ ɛbɛn sɛ fafa. Fa. Ɛnti afei deɛ mokyɛrɛ mokyɛrɛ nye mmara yi. Mmara nso nka mmara nso nka huhum mu. Dabi dabi. Mmara ka huhum mu. Oh, na mpɛ sɛ. Sisi huhum mu. Na mpɛ sɛ wontumi nyɛ no hwee. Dabi adan na wura efiri wo yere. Adan na wura efiri no. Deɛ nti na wura efiri no. Na ne wura efiri no sɛ sɛ kwan bɛn so ne sɛ. Sesei sɔfo maame Emma ɛbrɛ yi, wohyɛ asɔre ase yi a wɔbrɛ yi brɛ yi, na ebeduru mmerɛ bi. Na asɔre no dea. Ah, ɔno ne dea. Asɔre no dea. Na ɔnka sɛ asɔre no ne dea. Wɔkyerɛ mpenten kwa. Ɛnyɛ sɛ wɔbɛgya no aka kyerɛ sɛ asɔre no mu no. Ɛyɛ abrabɔ, ɛyɛ life. Asɔre no ka awareɛ no. Menim sɛ deɛ meka wo. Na wokora asɔre no nti ama wo nneɛma bi wɔ hɔ wontumi a wontumi nyɛ. Wohyɛ aseɛ saa. Mama ntumi mmɛka nkyerɛ sɛ magya wawadeɛ mesɛ asɔre no mebrɛ ntikyɛm na akua ɛka sɛ ɔne wo brɛ like ne nyinaa asɔre da nkyɛn but ahyɛseɛ efie agyapadeɛ yɛ a woyɛ ne nyinaa kɔ asɔre ne bi a wosie ɛne ade wo ne na ɛhyɛ aseɛ wo ne na ahyɛ aseɛ eti wɔnyɛ evidence ama eti wo ma no waboa wo. Nti wogya aware akɔ ama waba abɛgya agyapade no kɔ. Wɔka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ wɔnyɛ eti wogya ne saa ama no akɔ. Ne kyɛfa ɛwɔ mu no fa ma no. Na na de mema gya o mema gya o mema ka kyerɛ sɛ magya o. Ɛnyɛ ɛnyɛ gyae asɛm na yɛka but Pastor Julius yɛka ne sɛi sɛ. You see you see yɛna yɛna nkɔmɔ na mene mu dina ya mo mo ntem ase me nso me ntem ase no. Wɔka kyerɛ sɛ wagya no but nea na wɔn nso kɔ akɔware ne yere a wɔn kɔkɔ gyina asɔredan anim ɛyɛ for better for worse ne ɛho ade ade. Na obiara nim sɛ daabi wɔn biribi bɛgya bɛ ɔbɛgyae. Na wɔn nim sɛ biribi bɛsi ama wɔn ntam atete. Ɛyɛ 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 tie o woka agyapa you see ɛte sɛ deɛ awoɔ deɛ a ɛyɛ woka agyapadeɛ asɛm tie nie o bɛrima na ɛware nyɛ ɔbaa na ɛware so sɛ bɛrima ware wa wonni ho kwan sɛ woka sɛ magyae o nti fa m'agyapade na menkɔ. Wo na aware bɛrima no. Ah, bɛrima ne ɔbaa ne ne ho kwan so na sɛ wo treat ne yie. Eti eti sɛ wofi eti sɛ no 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 Marco se Marco se Marco tie. Awaregya yɛ da nkyɛn. Mintimi bie no ma gya. Awaregya yɛ wɔ nkyɛn ɛna agyapadeɛ wɔ nkyɛn. Mekyerɛ sɛ ayɛ na mo kan ma the fact is that ayɛ na mo pɛ sɛ mo to ɛyɛ the fact the fact eti na mo pɛ sɛ mi bisa question mo yi ano ɔbaa na ware bɛrima na bɛrima na ware ɔbaa. Bɛrima na ware ɔbaa. Simple. Mɛna mi wɔ so ase ama wo. Mɛba kasa to aso. Yate ase ama wo aware. Ɛna sɛ sɛ yaware. Yaware wie yɛ no. For whatever reason a wosi wuntumi ɛntena aware na se mi wugya aware na akɔ. Nti wugya aware na akɔ no na agyapade no mede mede ama na de kɔ ana. Wɔgye ne kyɛfa wɔ. Ɔgye ɔgye wɔn akyɛfa. Eti ɛno na ɛnti wɔn na Ghana ba de mmara aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ nfa ha ama no. Afei deɛ mmara no so sɛ wonni evidence deɛ a wonka wɔn afei deɛ mo sɛ ayɛ kɔbɔ. Eti oni evidence nti eti ma ne hwee. Womma ne hwee. Ase wɔn mo kɛ deɛ because tie o. No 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 tie tie tie. Sɛ wo kum ya me ntena ho bi. Bɛrima bɛn na abɔ ne mo bɛ kun ne yere. Yɛn ti bi sɛ yɛn ti bi sɛ ɔbaa bi sɛ akunu kun yɛn ti bi sɛ ɔbaa bi sɛ akunu kun so so you see no no Marco once a wofi sɛ wɔn ni bere japadeɛ deɛ then the man to consent ah na ne wo jɔ o sɛ sɛ aware no aware no ti bi kun na aware na obi kun na ɔna so ɛyɛ japadeɛ ho jɛnɛ bɛ kɔ yɛ jɛnɛ bɛ kɔ yɛ. Na ɛfa na wɔn nko afa. Na mi kyɛ sɛ na kyɛ sɛ maa kɔ sɛ ɛno de ɛnyɛ kɔma sɛ bɛrima bɛka sɛ me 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 gya wo sɛ me kɔpɛ gya mɛnka yɛ kasa yɛ mo ntie me sɛ ɛnyɛ kɔmɔ mɛnka sɛ te saa saa japadeɛ sɛ ɛyɛ mmaa na most of when it comes to awari mo japadeɛ but wɔn na ɛyɛ ɛyɛ the contenders ɛyɛ mmaa ɛyɛ bɛn awari mo japadeɛ mɛma. Ɛnyɛ sɛ ba na sɛ ɔbaa ne kɔ afɛ japadeɛ no ma ne. Oo mekyɛ sɛ awari mo japadeɛ ɛyɛ mɛma. Dabi. Sɛ wo wo mpɛ agyapadeɛ no a, ɔba no ka sɛ ɔpɛ agyapadeɛ gya no kwan kɔ. Na ne ade na ɔno nso ankɔyɛ ne deɛ. You see, saa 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 communication no. Mɛ sɛ ɛti na sɛ Ghana sɛ sɛ Ghana aban sɛ wo deɛ o firi sɛ wo ne bɛrima no yɛ agyapadeɛ fa evidence bɛ wɔyɛ ntɔkwa. Na afei mo sɛ mo ni evidence a at the same time no mo afei de evidence ba mo ti provide evidence afei de mo sɛ sɛ bɛrima no ankae deɛ ɔnkae deɛ. So the nsɛm mmienu na mo ka no we are talking about two things now because of this argument nti ɛna Ghana aban sɛ fine Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ma ɔbarima no nkyitiw nti, sɛ wofiri sɛ ɔnna agyapadeɛ a, bring evidence. Wɔn nso saa yɛ ntɔkwa sɛ sɛ afei deɛ barima no amfa agya ɔbaa no amfa agyapadeɛ amma na sɛ barima no amma no bi a ɛna mo ankae na ɛna berɛ a ɔne wabrɛ ɛna ɛna berɛ no nyinaa yɛ sɛ fa ho agya adanseɛ bra. Pastor Julius afei na mmara no aka ho. Eti sɛ sɛ yɛn ni yate bi. Yɛmmisa wɔn sɛ wɔn a wɔayɛ saa mistake dada no nso wɔnyɛ dɛn? Ɛna ɛna sɛ ɛno deɛ ɛti o ɛti na ɛti na kɔmi kyerɛ sɛ see when you take a decision mɛ awari no wuu kum nti mɛ gya awari a mɛ kyerɛ sɛ conscience obi kum wọ́n gya awari a ɛna ɛgyapadeɛ mu na ɔkyɛ si. Ɛna mi sɛ ɛgyapadeɛ ɛnyɛ mi na yɛ yɛ. Ɛna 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 ɔbɔ no wɔn kum. Ɛnyɛ mi na yɛ yɛ. Ɛna no wɔn kum. Ɛgyapadeɛ da akyɛ na ɛgyapadeɛ da akyɛ. Ɛna ma kum wɔn kum. I'm telling you I'm me se sɛ ɔte awadeɛ so na sɛ ofiri sɛ bɛrima bi eku me se sɛ ɔte aseɛ na ma ma ko se no wo just one about lawyer if you need no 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 Marco oh Marco Marco no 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 lawyer no no wo na tie wo na wo na no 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 Marco wo na wo kasa bɛrima no ku lawyer ofie obi. Ah, lawyer ah, na you are you are saying sɛ bɛrima ekun lawyer lawyer ofie bi lawyer bɛ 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 di adanse sɛ so ɛ okun ampa na so okun. Ɛna mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ if indeed sɛ awadeɛ no a wotɛ sɛ wo sɛ yɛ kun a Mark mɛ sɛ wonyae nkwa hɔ mfrɛ agyapadeɛ. That is the point I am making. Ayɛ na yɛn kun. Ayɛ na yɛn kun. Mekyɛ sɛ sɛ obi sɛ sɛ wotie me na ɔte awadeɛ ase na wo si bɛrima ne kun a na agyapade nti na sisi hɔ ɛna wonya ɛna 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 ne wɔ ni mmerɛ. I'm telling you ne wɔ ni mmerɛ. Na wonya bɛrima no kora wo so wɔku na wogya wɔ kɔ wo nsa fa agyapadeɛ ma ɔnka nkyerɛ no sɛ agyapadeɛ nti wɔtenam menka sɛ ɔntenam mekyɛ sɛ sɛ wosi sɛ wopɛ wo nkwa a na agyapadeɛ no ankasa kora no wonya nya bɛrima no kora wosi wosi tie wosi wɔku na ɔsɛ ne kɔpɛ agyapadeɛ ɛna ɔbɛgya wo Asɛm bɛn na ɔka? Ɛna ɔbɛgya. Enti minya ama ne nfa. Wo dɛ mo nyɛ serious. Ɛnna na mo nyina bere adeɛ. Ɛnyɛ obi na bere adeɛ. Sese sese point na mi meki na sese mo mo point a mo meki na sɛ wɔn na bere a no wɔntumi afa adanse ama. So you are content. Ɛna mi kɛ kyerɛ sɛ fine. Sɛ n'ani ɔno na bere no wɔ Ghana ba so afa adanse ama. O na o o ne na bɔ bra. Ɛna ɔne ne bɔ bra no ɔno ɔbɛware no nka nkyɛn sɛ ɔgya o na so ɔgya no. Ɛna mo de bɛhyɛ mu sɛ. ɛɛ ɔsɛ ɔbɛku no anaasɛ aware no ɔteetee no ɔntumi ntena ase biem so na so ɔntumi ntena ase biem a what I am saying is sɛ ɛnyɛ fo ɔdanseɛ so kɔkɔ ɔtena no ma mako mi nka sɛ nyɛ ɔtɔ mako se mako se mekyerɛ sɛ mekyerɛ sɛ. sɛ wɔka so wɔgye bi a wɔsɛ bɛrima no de bi ma no mako se me nka sɛ ma bɛrima no nfa ma baabi a mo de asɛm no nam ti na mo mo asɛm na mi yi wɔn mo ɛnyɛ mo mo se ɔɔku. Ɛho de bɛhyɛm sɛ sɛ awareɛ a wote aseɛ bɛrima no di w'ani bɛrima no nyɛ ɔbɛku ɛne wɔn ampɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ wonkɔ ahia wo ampɛ ntina because one wo reason a wode gya awareɛ sɛ wotena awareɛ sɛ ɔbɛku na mpatwo aware na ɔtena sɛ yɛbɛku no afei saa aware ko no yɛ saa pere mu agyapadeɛ ɛna wogye sɛ agyapadeɛ no sɛ wone ne pere ho deɛ a ɛneɛ ɔnku but aware no a no teɛ ne ɛne ɔbɛku aware no ɛnyɛ ɔne na ɛware na ɔre no ankasa nyɛ ɔno na ware. aka kyerɛ me sɛ ɔna abɛware me kasa. me ne wɔ ware eti wɔn mo boys wɔn mo bɛ sɛ me ne wɔ ware 15 years na sɛ nneɛma bi kɔ mhm. na me se eh, saa nneɛma no a ɛkɔ no me ho me te me mhm. awareɛ no me ntumi bie mhm. enti meekɔ na mema kɔbɔ me bra foforɔ na sɛ yɛsi fie na sɛ yɛwɔ kaa na me ne wo mmienu nyinaa na yɛyɛ a mantumi amprovide evidence biara enti meekɔ a me na magya nti menkɔ menkɔ saa a biribiara no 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 kyɛ sɛ wɔntumi an provide evidence na mpakyɛ on what basis na ɔde ɔde kɔ bɛrima na wɔgya wɔ awareɛ dabi mo na me se me ɛti sɛ wosi wɔbɛkɔ akɔe you see aha na mo nte aseɛ no aha na mo nte aseɛ no sɛ wosi wɔbɛgya no you see deɛ woka no deɛ woka no is only one sɛ wo ne bɛrima nya yɛ ayɛ adwene na mo nya mo ti bɛ sɛ pere na na wosi wo gya awareɛ de yɛ nyɛ adwene Awareɛ deɛ yɛwɔ yɛntɛ sese yɛwɔ yɛntɛ sese yɛbɛware ne yɛware yɛ. Asɛm bɛn na woka ne saa no Pastor Julius. Mako yɛ sɛ ma sɛ sɛ ɛna ka awaregya yɛ ni hɔ. Awo Ɔyɛ ni wɔ sɛn? Ɛna mi kyɛ tie o. Ayɛ yɛ deɛ wɔ hɔ. Ba mi kyɛ sɛ. Wode me treat no. Mako ano mako so. I am not against treatment ne whatever ne whatever no. But asɛm a meka deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ once a wo ne bɛrima no nya adwene na wo na wogya bɛrima no don't forget sɛ wɔn na yɛgya na ayɛ no dada. Nti wo bɛ mɛ hwee. Ah, good. Ɛtɔ ɛtɛfɛ no ɛtɛfɛ no wɔsɛ ɛtɛfɛ no wɔsɛ wɔsɛ wɔnfa. So the same way na the same way na wɔnfa wɔsɛ bɛrima no bɛha na na ɛha no the same way na ɔno so sɛ wɔn tuma promo wɔn wɔn tuma ah. Ah. Maa ko sɛ. Ɔno nti aseɛ sɛ wo ne ne nyɛ. Na wo ti wɔ bɛrima gya wɔ bɛyɛ wɔ dɛ bɛrima gya wɔ bɛyɛ wɔ dɛ bɛrima gya wɔ bɛyɛ wɔ dɛ. Ɔno na pɛ ɛna ɔsɛ me ɔntumi ne me ntena fie mu a me deɛ ne mɛyɛ. Na sɛ na sɛ sɛ bɛrima kyɛ sɛ ɔntumi ne wo ntena bi a ɔnka nkyɛ sɛ ɔne wo pɛ gya padeɛ. Mɛma bebree bi nya wɔn yere. Ɔmo gya wɔn na ɔmo ɔmo gya wɔn na ɔmo na ɔmo pɛ gya padeɛ. Ɔmo gya wɔn na ɔmo pɛ gya padeɛ. Ɛnu wɔn na si dan no. Ɛnyɛ ɔmo mmienu. Nyɛ ɔmo mmienu. Ɛna ɛna tie o asɛm amu kɛ ɛna lɔya se court se fa adanse ɛkyɛ sɛ ɔno na yɛ bra ɛno yɛ dɔkwa. Ɛna me ne me kunu yɛ agyapadeɛ a mentena hɔ nom nkɔdwen sɛ afei na mebɛpɛ evidence a mede kɔyɛ Pastor ɛyi. Julius, Mɛna sɛ madwen koraa sɛ Tie ɛbɛdu o baabi a bɛrima no wa bɛkasa. tie o mekyɛ sɛ Hwan na nim sɛ wɔkɔ akɔware bɛrima? Me, menim sɛ meba abɛware wo. Na daakye bi woaba abɛdi m'ani ama m'abrabɔ ayɛ me basaa. Mpakyɛ nka mɛba abɛware wo anaa? Saa na bɛrima no nso ɔno nso nim sɛ ɔkyena bi ɔbɛware ma ɔma wo nso wasɔre da kuro gyaa na maakɔ. We are not talking about only women. We are talking about men too. Na sɛ mɛn kuro yɛ na me nso mekɛn. Wo wo sisɛ wo nim sɛ ɔbɛware bɛma mɛ di wani a saa na mo nso mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ saa na ɔbaa nso bɛrima nim sɛ ɔbɛware na ma da kɔ nɛɛsi ma kasi mɛ gya ware akɔ. Ɛni ɛbɛ bɔ o. So I'm just trying to say that. Sɛ bɛrima egyae ɔbaa wɔ ɛyɛ a wɔbɛgya me yere mi ntumi ne ne nwaa biem ɛyɛ a wɔnkɔfa truck mesi hɔ wɔnyiyi ne nneɛma ngum na wɔntu ɛnyɛ wɔ baa no ne nkora no wɔ dan no mu adi nti na bɛrima egyae ne yere wɔntumi ka kyerɛ no sɛ ɔbaa sesa nneɛma na kɔ wura fi sɛm ne na ɛyɛ sɛ wɔ dabi dabi wɔka no sɛ ɛti na kɔɔto sɛ fa wɔ adanseɛ bra. Pastor Julia Adanseɛ ɛne sɛ ɔbaa ka sɛ ɔgyae awadeɛ na bɛrima ka kyerɛ no sɛ wo na wo se wogyaeɛ ahyeme wo na wo se wogyaeɛ ɛno nti kɔ deɛ a ɛneɛ bɛrima no a yɛ a na wɔn gyae wɔn yere no mepatwɔ yɛ a wɔn nso fo wɔn nneɛma ngu kaa mu na wɔn nkɔ because wɔn na ɛkɔ ɛ ɛ ɛka so wɔn bɛgya awadeɛ okay asɛ bɛ na aka okay so now so now so now nti nti o o o favourite na waka no now now point na nana akua mo making ni na yɛ sɛ ɛɛ ɛɛ sɛ bɛrima ne ɔbaa ka sɛ ɔbaa ka sɛ ɔbɛgya aware a ɛna ɛna mi ka kyerɛ sɛ ɛy si nti na sɛ nso nso ɔhunu bɛrima ɔno nso aka sɛ ɔntumi ne ɔbaa ntena bi wɔgya no ɛgya fie no ɛde ama ɔbaa no da. sani ɔbaa bi nso ɔyɛ bi da ɛti mi ka kyerɛ sɛ choice sɛ ɔbaa ne bɛ. choice na mi ta se o ba baabi a wodi bɛ sim sɛ. Sɛ bɛrima no ankae a ɛhɔ na meme problem. Ɔnkae deɛ. Ɛdɛ na ɔnkae. Ɔnkae deɛ. Pastor Julius ɛna na lawyer ka asɛm bi. Ɔnkae deɛ. Yɛti ne yɛka sɛ asɛm wɔ yi a yɛka no yɛnka no in favour of a man. Dabi dabi dabi. Ɛyɛ both parties. Ɛno na lawyer ka asɛm. Wɔsi ɔbaa no wɔ aburokyire ɛna bɛrima no wɔ Ghana ɛna ɔbaa no di sika ba sɛ bɛrima no nsi efie ma no. Nk instead sɛ ebia ɔbɛfa labourer no, nsu a ɔno na ɛkɔ fam na ɔmo na etutu. Biribi na esii yɛ ɛna ɔmo ɔbaa no ɔmo mmienu obi antumi nware bi. Ɔbaa no se me ne bɛrima yɛ ayɛ agyapadeɛ ɛyɛ me na meyɛ ɛyɛ megye. Ɔse me na mede sika baayɛ. Me na mede sika baayɛ nti megye. Ɛna lawyer se ɛna ɛkɔɔ court ɛna ɔmo se fa evidence bra. Ɛna ɛɛ yɛka sɛ bɛrima no etumi. ɛde evidence no ɛbaeɛ ɛna ɛnam so a wɔn hu sɛ ampa bɛrima no abrɛ bi wɔn nso ɔbaa no na ɛde sika baayɛ mm. asase na ɔbaa no deɛ bibia eh, eh. but because sɛ bɛrima no de n'ahoɔden contribute yɛ no ti wɔn nso ɛwɔ kyɛfa ɛna yɛ maa no ɛno na ɛmaa yɛ maa no ebien mm-hmm. good mepa akyi wo. nti kò wɔn fa evidence na nkɔ a wɔsɛ ɔbaa no ɔnkae deɛ. ɛno ne asɛm a yɛreka yi. nti ɔnkae deɛ. tie yɛyɛ nipa ɛberɛ a. Bɛɛma no rekɔ nsupaa. Hwɛ, sɛ yɛsi dan a, ɛnka ɔbɛgye wɔn a wɔkɔ nsupaa sika. Meboa. But wohu sɛ wo kunu no anye. Cement no, woanyina ho koraa yɛmfa no yie. Wohu sɛ wo kunu no ɛna ɛde ne wedeɛ ɛyɛ adwuma. You know it. Enti meba, menwie. Enti sɛ nka court ɛyɛ no. Ɛna bɛrima no anya danseɛ amfa nkɔ. But even ɔbaa no nim sɛ ne kunu ne kɔ nsuo anibere nti anaa abufuo ne adeade nti no, wo se wo kunu no anyɛ hwee, wagye ne nyinaa afiri ne nsam, wannya bi. Ɛne yɛka sɛ, ɛwɔ mu sɛ sɛ nka bɛrima no amfa evidence ankɔ a, wowɔ ɔbaa no wonim nea wo kunu yɛeɛ. Enti kae deɛ wo kunu yɛeɛ, ɛneɛ lɔya nka, but ɛmfa ho ne nea ɔgyaa ne yɔnko, wonim sɛ nipa no brɛ, wonim. Ma ɛyɛ factor. Ɛyɛ factor ma ma ɔhene fa. No, ah ma ti ma kɔ pɛsɛ kyɛ sɛ obi gyae obi a ɛnha adwene anaa. Yɛ sɛ ɛnha adwene na situation bi na ɛma obi nso gyae obi. Na wo na wo ah na wo na wo na wo situation na you see see obi a wɔ baabi a ma koko ayɛ no yɛ o. For all you know, oh no, ɔyɛ obi bi sɛ ɔyɛ nti na wogya no. Ba wo deɛ deɛ wode yɛ no wode sɛ no so yɛ no. Ɛnti na meka kyerɛ wo sɛ tie. Mako nti na meka kyerɛ wo sɛ deɛ bɛtumi asɔfo deɛ bɛtumi asɔfo no sɛ it's better you look for your evidence simple. Ba sɛ wokɛtɛ sɛ ɔnkae deɛ na woyɛ no adeɛ yɛ no yɛ ɔnkae deɛ. Even mo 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 sɛ nipa emotions na mo di agorɔ no. Ɔgya wɔ bi on the promise sɛ ɔdi w'ani na wo apa. Ah, wogya o point a womɛkiri sɛ ɔdi wɔ ne ti a wogya no nyɛ no a. Pastor, mesrɛ wo, wonkaa bi da sɛ sɛ yɛbɛte sɛ ɔbaa bi atena wade ase ama bi a bɛrima no atwitwa no aku no. Wonte bi da. I'm not against no no deɛ meka wonyɛ nte aseɛ. Nku eme. I'm not against nku eme o. Ɔba pa Kristo. I'm not against ɔmo divorce. Nku But what I'm trying to say is that. Ɛyɛ yɛ nyinaa na ɛba yɛ yɛ sɛ ɔbaa bi sɛ wo ɔbaa ɛna wote awadeɛ ase ɛna wɔma bɛrima ku ne adeade ɔgyae bɛrima no ɔbɛhyere nti no ɛna nkuro no te a wɔwu yɛ a wɔtwɛn asɛm bɛn na aka maame ka asɛm kyerɛw mako maame ka asɛm kyerɛw there there are realities in life ɔho a woyɛ ne dɛn a they are real na nku ɛmɛ yi ɛnyɛ ɔna yɛ njapa sɛ mɛtie wa ma wakɔ mi to point ne nti ɔkesa ɛba so ɔkasa wɔ gya yɛ awadeɛ no ɔka kyerɛ sɛ bɛrima mi gya awadeɛ deɛ but me brɛ ɛna ɛde yɛ wɔ ne nti ma mi bi a bɛrima no sɛ the fact sɛ mi di w'ani aku wɔ na wagya wɔ dabi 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 no no don't twist it ɛnyɛ saa deɛ pɛsɛ ɛnyɛ saa deɛ no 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 don't twist it ade mi dɛ mi kan mi mi dɛ mi kan. ah deɛ ɔka yɛ na mi kan. no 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 nyɛ deɛ mi kan na ɔka you are saying something different mark o say. Wo ku no sɛ tena ase agya. No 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 obi no no obi obi nka sɛ obi ku obi ɔntena aware na asan sɛ ɔware ba no but I'm only trying to draw your attention sɛ no meba meba na ah, na na ma ko sɛ nyɛ na meka wo nim sɛ sɛ obi gya obi ɛbɛyɛ no ya wo nim saa. Wɔtena ase na wɔwu ya ne deɛ n'abusuafoɔ ɛnyɛ wɔn ya. No you see. Wọ́n sì we are playing with your emotions ah, like people's emotions. Hey, Nana Kwe, obi gya obi a ɛnyɛ ne yɛ ana. Ɛyɛ ne ya. That is the point I am making. Ɛna mepɛ sɛ mekyɛ. So eti fa eti wo fi sɛ deɛ mímí di yɛ deɛ o ɛ mímí mímí ayɛ obi. Meba o deɛ mímí fi sɛ ɛgbɛ ɔnka deɛ a mímí o fi sɛ deɛ mímí di ayɛ o ma ma mímí di ayɛ o ayɛ o ya ɛna wo gya awareɛ ɛna I am saying that sɛ ekudu saa level na ɔbɛ gya awareɛ deɛ ahɛn deɛ. Sɛdeɛ mo ka sɛ court sɛm bɛba mu no that is the best for you sɛ woantumi an provide court uh, uh, evidence no deɛ a don't come and justify sɛ wo ne n'abrɛ no wɔn it won't work because because it won't work ɛsɛ sɛ work ɛbɛ work ɔkwan bɛn so ɛsɛ sɛ work ne sɛ ɛbɛ work ɔkwan bɛn so ɛsɛ sɛ work ne sɛ ɛbɛ work ɔkwan bɛn so. n sɛ yɛn nyinaa yɛ teɛ. ɛti na mi bisa lɔya deɛ na ɔka sɛ maame ne ne sika ne ba na bra no ɛso a mɔtɔ sɛ whatever no. Why na ɛka sɛ ɔgyaa ne yɔnko because it ɛna ɛna mekɛ sɛ ɛna mekɛ sɛ point a mi make no point a mi make yɛ sɛ. Marco se Marco se mbasa mi kyɛ sɛ. Ɛnyɛ ne dɛ awareɛ no wɔn ni anigyeɛ wɔ. Sɛdeɛ na ɔde na awogya no saa na waware no so ɛnyɛ obi nso. Eti agyapadeɛ no da ne baabi o. Agyapadeɛ no ɛda ne baabi. Eti ɛda ne baabi no mmara pɛ na ebetumi agye ama wo because sɛ wo sɛ o ha ti no by by divorcing him. na ɔsi ɔmo wɔ japadeɛ ɛdi sɛ japadeɛ agye sɛ ɔmo wɔ evidence ɛkyɛ sɛ japadeɛ na ɔdi ewu ɛdi ɛyi wo deɛ na ma wo ba sɛ wo ni evidence sɛ wo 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 deɛ wɔ mu yɛ fɔ fɔ ahumɔborɔ na ɛfa na wo na wo na wo ahumɔborɔ sɛ ayɛ de bɔ obi ana na wo ahumɔborɔ na deɛ mo yɛ no ka so wa mi ansɛ tɛ. Eti saa na musu nfa m'agyapadeɛ nso mma. That is the same thing. Ɛna sɛ fa wo evidence ɛkyɛ sɛ ɔno na yɛ ɛbra. Ɛna lɔya ka wɔse. Just bring the evidence. Wase because you see sɛ wo ni evidence yɛ. Ɔwɔ ni 30 years. Ɛsɛ yɛ de mmara na ba o. Evidence a ahumɔborɔ na wopɛ sɛ megyina so na mede ma agyapadeɛ. Eti sɛ wo ni evidence a ahumɔborɔ na wopɛ sɛ mede ma agyapadeɛ. Dabi twɛn na mi wotumi nka hu bi. sɛ ɔbaa no a ne ne tenaeɛ Sɛ no wo nua bɛ dansa abrɛ deɛ abrɛ mo wo na nti mi at least deɛ teɛ biara wɔsɛ ɔyɛ biribi ma Sɛ no. wo mɔ brɔ kwan na ɛsɛ nka ne hu mɔ na kɛse sɛ o gya me. Me So ɔba wo deɛ na ɔkɛ ebe twitwa asɛm. Na me nkɔ wu. Na wɔn divorce deɛ mmarima ti bi wɔn ɛne deɛ mmaa ti bi wɔn divorce. Na abɛba biem. Sɔre na abɛba biem. Wowu ko ɔbaa no wɔgya wɔ awadeɛ ase wonim sɛ ogya ma awadeɛ no bɛyɛ ne ya. Wate bi da. Woku ɔbaa no wosi sɛ ɔbaa no gya wɔ awadeɛ a bɛyɛ wo ya nti wɔntena aseɛ ne ku no. What is the definition of ekum no? Kɔ ekum yɛ bebree mmaa bi ewu na wɔn tete awadeɛ no aseɛ no kɔ na mi na mi nya kwae. Wo na ɛyɛ tenten ama wo. Wo na ɛyɛ tenten ama wo. Wo tete wo yere. Wɔkɔ a wɔsi wonim sɛ wokɔ na ɛbɛyɛ me yɛn titira ho na ɛyɛ hoho wu. Nana. Marcos, ɛnɛ gya no asɔ. Kyɛ sɛ mɛ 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 asɔre afiri mi seat.